Gyedie wanya so muye. Gyedie wanya so muye. So muye. So muye no bon samwedi o. Gyedie wanya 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 so muye no bon samye dada fo. Gyedie wanya so muye no bon samwedi o. Gyedie wanya so muye. Sompa FM. Gyedie wanya so muye. Gyedie wanya so muye. So muye. So muye no bon sam. Gyedie wanya no so muye na obonsam ho eden. Yema yetiefo nyina adwo. Aha eye Sompa 101.1 FM. Anumrei mejiri yese onyame adom nti obia ho eye. Yena yekọ asore, yena yekọ ayie, yena baby bia yekọ ye bia onyame adom yasan aba abeduru fie. Na anumrei yade yedwumadie ugidie ni san ebro. We ni dwumadie no dia edikan a yade eba. Minimie pa se waye krado na anumrei oni yena eba abesua de. Ugidie ni san ewo Sompa 101.1 FM. Yemfa nye chinye na mmom yade sua de ewo nyame asemu. Bible no ma yete ase se Gyedie wo hoi efiri nyame asem tie mu na eba. Enti nkomo a yedie nyina anamo a yetue nyina eye nea ebeboa ama yato ye gyedie mu ewo twero no mu. Yade ba yasetena mu nso a eye de ebeboa yen ama yehunu kwan a yebetutu ya namo efi se nyamesom no asetena mu de eka ho ene ma ne wie peye ewo ade nyina emu. Anwumre nso munua bema OWOAHENE ACHEAMPONG ena matena se a mebedi dwumadie ho tweame DJ Ken Adaroma ena uhu yen Facebook platform no eso ene YouTube ni nyina Sompa 101.1 FM obe search ye ewo ho Sompa 101.1 FM ewo Facebook kanchiro obi no so kanchiro obi se ugidie ni sen yatena se anwumrei ubetima koja wadwe nkyere ewo platform no so Sompa 101.1 FM ewo Facebook ena afi YouTube ni nyina yebekenkan ama mansan ate wonso wadwe nkyere na empanifo obeboa amyede nkomodie abad no de odi nkan Reverend John Asare Holy Baptist Church asafomu ena owo ewo takwa ha enom sanso na Reverend Nicholas Mensa Deservers Ministry asafomu ena ofi eba nye ononko yewo Reverend Elvis Afo ononso efri All Believers Baptist Church ena eba ena osofo Alex Blay Fountain Gate Chapel ena ononso efi eba mema mempanimfo nyina atena ase na yasha ase edi nkomo mirura no nyame ehiramo yamamu nyina akwa aba wo Kristo din mu ya wie ne saa no ene asama edabama so ene se aware dodo eye bone ewe Awurade anim Awurade pene so ana Awurade won nhwehwe ya owo de mayen ana eye Awurade achiwade ye ba be kire ya dwen ewo saa asem broni beka se polygamy eye sinful ana eno ho nkomo ena ye be kire ye gyidie ye be hwe de Bible aka wo ho ye be hwe asetena mu nso no de yaka ewo ho na ansa na ye be hwe ase no Pastor Alex wadaroma fampaye ebie anwumrei dwumade anoma ye na ye nko yenim Otumfu mobrohu fu anwumrei ombaye dawase amen ehwe ni unyam ewo nkwa ene ahoden a wode akyeye ye peja ye dwumade di hya wonsa bedi hene ma bibibia wie peye ewo wudine mu ye de aseda ne kabia ma ewo doba Jesus Christ dim ne ye bisa amen amen afi ya bompaye sa awie no ye wura yasem no mu na ye bisa se polygamy
ɛyɛ sinful ana ɛno nti no mɛhyɛ aseɛ ɛde afiri o ho ɛnom reverend wadaroma ma mintie Gyedie ankasa wote yɛka awade dodoɔ ho asɛm sɛ yɛ yamammerɛ ana yasetena mu ɛne nyamesom mu wonte aseɛ ɛne Gyedie ɛwɔ ho ɛyɛ deɛ wɔnya yo medase menti aseɛ ne Gyedie wɔ ho ne sɛ scripture no ana Bible no ɛda hɔ no yɛwɔ deɛ yɛakyekyɛ mu a yɛfrɛ no Old Testament ɛne New Testament and if theologically you would different dispensations and the mmerɛ biara no kwan a Nyankopɔn fa so ne nipa edili right and it's all pam that na mu dia obenya notable figures binom tete Abraham no mu de omo eka ho a Jacob no mu nyina ɛware more than one nanso oba pam foforo na Yesu Kristo de ne nkwa beto hɔ ma ye nwie a scripture na ɛwɔ apam foforo no bi yɛ 1 Corinthians chapter 7 eba and Romans de ne nyina ma yɛte ase sɛ sɛ wo yɛ Nyankopɔn ba wafa Jesus Christ o kra je nkwa de a anka bɛyɛ a nya wo yere baako anaasɛ wo kunu baako na yɛyɛ a yɛbɛka sɛ New Testament Christians ne deɛ if because I know in just menji Old Testament ni but because of the Yesu Kristo bɛyɛ ma yɛn yɛgyina so ɛbɔ bra ne nti no me Gyedie ni sɛ ɛbɛyɛ sɛ Gyedie ni bia bɛnya yere baako anaasɛ ekunu baako me da se ɛbɛyɛ sɛ Gyedie ni bia ebenya oyere baako ana okunu baako edi ntia good because Jesus ye anase yegina so eye kyerosem no and the okan book be anase quotation like 1 Corinthians chapter 7 Paul now or kyero eko address a particular problem esi okoronto asafonim na Paul kyere se impose ngebetimi obi anya te se ono right good now so na madwaman ntia obi ntimi ntena ase with that marrying nti not to avoid fornication nti no ba ma bi anya ayere baako what nti eno na ye authority ye nyina so nti ba saa na o the other scriptures to ho dia na meka say me nyina so no say na mo say me di Bible achi na no na me di ye adwuma no nti no me susu obi a benya na yere baako na nti dia Paul kan ye a wakotu sisi ade aka asem na Paul kan adwen anaasɛ na ɔka nyame adwen okay it is or address a problem and trust mega say Bible say men move as the Spirit of God guide them and it was the Spirit of God communicating through Paul said the bema asomdwema pa bebefi said the beya wontwi ni ntokwa hodo eba our dodo problems are hodo eba we option our dodo problems any single one problems na Jesus say dodo na de no bro single one no so and I believe that or kan Nyankopɔn ti mu po asem right enti wo be kan sinipi say awade dodo enya de fata a Christopher meka sinipi say enemre Christosom de ho hia enya na ho hia well me ma fo de meka say enye right medase mesen about honom nti metie onua no kan Pastor Alex ma mintie wadwenkyere emfi ha ene won so Gyedie ankasa ne won te ase ewo aware dodo ho aware dodo ewo Christosom fiti Nyankopɔn ne fiti ase ne ne boade aware se be ma ne obas wa nyese be ma ne emma right enti nyame trimpo fiti ase o de bo aware de hihye awade ohwe Genesis chapter 2 verse 18 na nyame eka se ampa se be ma nko a betena o se ma me ma no ne saso boafo enye aboafo okay ne saso boafo nye aboafo okay enti yehu se nyame ema no boafo a Eve enye Eves okay enti
onyame etirimupo ene ne hyehyeye e wa wade medie right we be ka one ma one car one ma one seat right bema baako oba baako ene nyame hyehyeye eno na wo ho abesi ene okay right nti say ye bema baako oba baako a o kan bible no anso ekwa te say dia na reverend eka say obobo so ye onipa binum wo bible mu a bible kura di adanse say nyankopon namfofo no wo mo nyame pe wo mo asem ewo akwan bebre eso sa nkofo no nyina so bible di adanse say obi aware ayere nom all right pastor nyame crofo bi eware nia ebro baako na yembi say ehun say nyame na ma omo eware ya na fa na edikan ehun ni podikan ware wo bible mo first Genesis chapter number 4 verse 9 say quotation bi wona mo pese ye kan ya ye betimi aka ni podikan ware baako ye friend no Lamek Lamek no ko sha se na ofa eyere baako kan na yere ho right bible ankyere mu bebre efa Lamek abrabo ho but ye hwe Abraham nyame ba bia ni wo trose mu a nyame ka kire Abraham se wo ye madam for amedo ni nti no Abraham me to so baako influenced by the wife okay ne yere ena ode ohye ede to ni kunu so se chale se na ya transi a cha ba mma yidie one ma ba wa ne yede enkotwe mpena right senior obewo ayede amaye but she did that because it's culturally sa omono amamre culturally ema ho kwan say we slave you know o fa no say no wo dia right enti ema ho kwan but eno no nyanya kristosum ana say nyamesom then right enti ehun say Sarah anything na bedru baabi ono Sarah ne hu say madi ensama enye enka ese meye no o ka che ni kunu say sampam no right na Abraham ne wo ba unso hunsuo ne wo ba di na on pese obeye onyame ba be ka kire ne say tie wo yere right say adia onyame epene so aware mienu wo saada na anka omma Abraham ho kwan ema ninja Hagar kwan right enem say ya de nyame na aye ni nti no ye hu say Isaac ware mienu the yere anko pe bia so afa anye de amre no right e bedru Jacob enso ema ne be ware mienu nye so no pese on ware mienu na so be ma na dada no right eno koma na yere a enye nia ono no pese one ne ye de etna ti ohun se ya dada me no eno ye se no we na me ye de me pe eno pe we de se on san ware ne ye de encounter it is number 2 it's still a human influence and 2 it was also culturally accepted right and yes anke na se be ma ne nje enye de entum right ena ma ne de ko ware second wife omo wo so ana Jacob sabenya mienu kan ho and no was also born out of competition right Emma mienu no were competing with Emadodo ena Jacob de ko ware de enai eno chese nyame ye de ejitu number 3 Solomon ware not because onyame pese Solomon ware dodo but it was also born out of political stability right opasum dwe wo ne mamu it most of the marriage was a politically moved senia oware oman we esu nimpa na chese yakwa apambi untimi ma enemy me de ema meko so all these were born out of human initiative and not God initiative okay remember now mama kwan ye be kire mo Bible no mu say God even frowned about it and called it a sin right abusuan for safe na waba be kan ye ho a ugidie ni san dwumadie na
waso eguso a utie se wo Facebook no so a Sompa 101.1 FM YouTube no so sa Sompa 101.1 FM na wako akoja wadwen kyerɛ ɛwɔ hɔ Reverend ma memra wo hɔ ɛnom wotie unuanu mienu a yɛte pono ho a yɛdi nkɔmmɔ ya obi a kyerɛ ama yɛhunu sɛ well nyame ani nye ho ana ebi a ɛnya ade papa Reverend Pastor Alex ka sɛ manfa to ho bebre wɔse nipa de yɛ ebi yɛ politically ebi yɛ culture ɛne nneɛma sɛndeɛ sɛ yamamra so pene saa nneɛma no so yɛte takwa mpɔtam ha yi yɛnim abusua bebre a o ware mienu wɔ mu a ɛnyɛ mfomsoɔ o ware miensa wɔ mu a ɛnyɛ mfomsoɔ enti ɛnɛ yɛbɛtumi apply the same culture issues no a ana cultural reasons na saa mmerɛ no ebinom de ware mienu ne ne ɛkeka ho no yɛbɛtumi de abayɛ aseta no yɛn so yɛaka sɛ sade a aware dodoɔ yɛgye tom a ɛyɛ medase OWOAHENE yes sir ene o asemusa but the woman say enipa amamre ne amane ewo ho right gina faako right e wade asem so gina faako bible say ne ewade tinne no saa na ote da afpem on sesa ombu na asem so right de enye ewo adam breso no enne enye okay de wo ewade nim eye bone no enne da so eye bone right and he said send wo chirechire from the very beginning ewade bo nipa no bo abde nyina ne tumpo na botaye say bema baako oba baako right there's nowhere ewade ma kwan na so bekeka say masesa ma adwene enti utimi family no family ensa send your sofu chirechire mu no saa namontuo no saa situation no na kofobai Kristo Yesu ba asase so no osinu pim am yehu ye say ewade timpo na botaye ayo ba baako bemba ko no buza na Abraham o se ya kasa ya so odin ni akono na niema na kofa sa o ha ne ma na nyina na ewade hihye ni timpo de e ba wale de a ayo ba baako bemba baako right enti se enye awo sa mre na enne enye right ebinum so gi eka se adesua mu no niema nyame mpe na ompe se yebeye no o hye homra ewo mransem du no emu therefore ade bia nyame anka wo mransem du no mu no ye fa ne se eno no enhyeda nye bone enhyeda nye nyame achiwade entine se wo ye bia eye wa discretion wona betete ana bia wa na ope na ade ho akotom ba enhyeda nye bone bia ba che eno nso wo de ye asam ka wo be kire mu sen okay me da say ewrade sinem di kan no o ye ewrade prekope right na ne nsema o kan nyina nso ane ene no kre ewrade ade mransem no bai right ye hwe kwan a fa so bai a se ne be ye nipa entem asetena eni onwua mu betena se asundwe mu because na problem no ya do so ama Moses right we ya Moses we etimi we akam we see afi na o ya bre no wade say yemfa we no enye principle guidelines ama ya setena mu ene nipa anyakofa mu ene ono nyakopon anyakofa mu be ye kama ne asumdwe eba tresem na enema bebre ewo ho a ya ntwero right enema bebre Yesu Kristo ye ya e ka say ye twero so a Bible no check ye soa ene de anam nanso na wurade honhom otie mu ne nsem ode ato ho no eboaye ama ye de ekọ ne kure nyinaa mu enti de wurade aka to se enye no from the very beginning ene waka enti wo hia biem so be say sisu biem because Erade si ni pi ana mfanto ho no ye de wo hia me hwe Genesis chapter 2 verse 24 okay ye betimi aka nti mami memie Bible no na yenkan eho kakra Genesis chapter 2 verse 24 okay sorry na me do me internet na isi so ana Genesis chapter 2
sorry, Genesis chapter 2, verse number 24. Mose ngoma edikan eti mienu nchwechemu a eye adunu enan no yentie Awurade asem. Ose santi na obema beja ne naja ho na ode ne ho akobata ne yere ho na waye honam kro. Aya sama Awurade akato Right from the beginning. So okasa o maye honam kro a we edie na kire se o ka se ye ware baako o se o maye honam kro nti se me o yere mienu a me ne me yiri we ye honam baako me ne me yiri we ye honam baako eno nso David. From the preceding verse never na. Okay. Kasafa awale on. Right. Ana ekire se Awurade bo oba ane bema. Ana aware kwanso. Enti so mu hia ma be honam baako. Eno wanka se ne sofu eni kaka. Yen ware ma bebre emma so boafo helper. Anya helpers. Okay. Oyi boafo baako pe nya boafo. Right. And from that angle no ana yeba. Right. And in some nobody the kaka ato that. Even your books are used to the same quotation, the same as some crowd of Matthew 19:4-6. Jesus look at the same reference, also the original intent of God, the original mind of God, purpose of God. Right. And it said, "Ben me be benya ne yere baako, eno ba baako ayawale enye dodo." Enti Awurade akasem no ato hɔ dada. Right. Ya yi bi firi mu enye ye. Da bi. Ya de bi kan ho enye ye. Nti nya afei na obepɛ obone na opɛ adie bi ayɛ enti ode ansemi befoafoa nyame asɛm so. Sɛni ɔka to hɔ da pim no it does so standing. Also forever, O Lord, your word is settled. Right. Awurade asɛm no etim efiri I want to aso so kopim I want to aso so. Enti sɛ bi enim oyi fimfim enye ye odi bi kan wɔn ye. Enti Awurade aka asɛm dada. Right. Enti na asuafo ni nyina adwufo ni nyina bi enim saa nsɛm a yɛkan. Okay. Meda ase bebre mesen aba ho ebiem na yaba abedi nkɔmɔ abusuafo yɛnemu na edi dwuma nti yedi nkɔmɔ ne duru ba bi a yebebi ahoma no na nso waba abɛkyerɛ wadwen aware dodoɔ ne yebisa sɛ ɛyɛ bɔne saa adesua we a yapagye yebedi nkɔmɔ abosome memenda bia sorry kwasi da anwumere bia yɛbɛba abɛtena ase na yɛdidi mu nkɔmɔ a yebisa sɛ aware dodoɔ ɛyɛ bɔne obi ware bia wayɛ mfomso ana akasafo miensa akasa nyinaa ma yate ase sɛ nyame adwempɔ ɛwɔ awade ho no ɛyɛ ɔbaa baako ɛne ɔbɛɛma baako na mame nkɔ mira hɔ na mentie ɔno so mira ɛma wakɔ aba yo ye meda ase wadaroma watie unua no miensa ye nyina yɛte pono ho yi ma mentie menye wo nso wonte ase ne ugidie ne wade sua ewo polygamy ho na afi yemra na yensan medom suko medase no quarrel the answer na ebehwe polygamy no but they didn't can you be said what is marriage right and ye what is marriage asia and then they be influencing am I you hu ne church so right so marriage from the dictionary point of view will say a relationship between male and female. In our setting, culturally, a relationship between male and female, which a family are witness. Right. But ever biblically, a marriage is a covenant relationship right between male and female, designed by God. Designed by God. A covenant relationship. So when we say a covenant, marriage is not a contract, it's a covenant. Because marriage and every apambia you set up when marriage is bring together and become a covenant, it's glue. Right. And it's a me obani bema boma yakasa number in the principle no their soul is now joined together. A bibia dian kahun. That is the original design. God created marriage. Right. And in China, your brother kind of Genesis chapter 2,
verse 24 no. Also, that's why a man is talking about a singular, a man, and will leave his father and mother and united to wife. He's also used the word singular. It's not wives. Right. This is God's original design. And the two become one flesh. So in principle, original design of marriage is one for one. That is God's idea. Right. But human being in growing, the marriage now become a cultural issue. So because of culture influences God's original plan. And based on that, people begin to use the culture aspect more than God's original design. Then politically, they also use politics to influence marriage. And all these things go on for so long a time until when Jesus Christ regulated marriage in Matthew chapter 19 verse 6. And okay, in the beginning, this is how God made it. So in principle, marriage is not 1 against 2, 1 against 3, 1 against 4, but it is culture that has influenced marriage. Inti say culture no ena influence marriage na dia. Na yemi say relationship be na culture ene Christosum ewo. The relationship Christosum ne culture na ewo no is very bonding. Christianity cannot survive without a culture. Right. You cannot preach to animals. You preach to human beings. A certain geographical environment, which we call it a culture. In the Yesu Christo or Kasano, or say, mo akuma den. And God overlooked. God na akuma den. Sana mo pe. And I'm over some of the bomb bra. In principle, religion and culture move together. But when we want to talk about Christianity, we cannot define Christianity as a religion. Christianity is a relationship. Right. It is not a religion whereby principles are laid down. No. But Christianity is a relationship between God and man. So in principle, polygamy is born out of human evil desire. Polygamy is born out of human evil desire. So out of that, let us support church certain churches be over now go forward 2, 3, 1. So the idea was Paul caution such people don't give them position in the church. Okay. Why? Because that particular environment in a scope it will affect people negatively. Right. It will change the mindset of the people. Say it is normal. It is not, because polygamy had a very serious effect on marriage. And today, marriage is suffering out of that. Right. Inti te said the awoka say Paul caution say or more na waware mienu ma yemma wonum positions no. And then me say obi a polygamous or yere no mienu a obetimi asom but position mom na yemma na. Yes, the question is God's love is unconditional. And nobody can determine who God should save. So nyame na waka chen say go and preach the gospel. In the yakwa ni yakoto papa ni say wa wari mienu enete ho. And them say wa wari mienu nti no. Nyaka nyame asema che no one ne yene ne mbe nyina aja atum. Omo so mbaba so la basu mewrade. Right. You can't stop them. Because no we create here to wadada. But wo be mu foforo ne de wontimi be create. Okay. But some initially na kind, one is culture, one is political. Example, when you come to Ghana, Ghana has 3 types of acceptable marriage. The first marriage is ordinance, which is based on the Bible, and yet based on white man marriage. It's based on the Bible.
according to Genesis chapter 2, verse 24. Right. Then the second marriage, also the Islamic marriage. That is why we are saying political influence. In the Islamic marriage, it's 4:1. Up to 4. Right. Then we have the culture, which is traditional marriage. And on the 10, 15, 29, 4, 6. But in principle, for the purposes of Christianity, which Christ established, is 1-for-1. So out of Christianity, you can see clearly that the influence of culture and politics, in the New Testament, not too many, and yet consider Old Testament. Why? Now the Holy Spirit has come upon human being. He will convict you of your sins. How much more? I'm going for double. So the Islam issue is different. Traditional issue, which is the cultural issue, is different. And Christianity is also different. So you're blending in now because we are living in Ghana. And our son so Ghana, we can accept to say, someone will 2, 3 years, nobody can tell them, say, you don't have the right to be saved. Okay. Because God will not tell you who you want to save. But in principle, we buy sonima. At the can be told, so initially, during the era of some of the churches there's something we call it restitution. Enjoy a son bar, they be so say, why not one first? Now one first in Kenina Kujamu. Almost yes, sir, but which is wrong. Right. My Bible nankasa. So in principle, morally, polygamy is wrong. But the bano nyamesumu a yewo bone ye kyerɛkyerɛ bone ne papa ye bɛka sɛ obi ware miensa waye bone based on the context of where the person is coming from. And say Ghana, the moment you agree to marriage under ordinance, it's 1-for-1. When you go to extra mile, it becomes a criminal offense to the nation, and you can be jailed out of that. But when you married on the traditional marriage, Intin and Nimpano Paul caution and say, we must renew our mind. Right. The mindset renewal is the basic for Christianity. If the mind is renewed, what will benefit a man for going for 2, 3, 4? What are you using it for? Into your evil sexual desires. Right. Right. Me da ase bebre Reverend. Me samra ohobie na me say what ye unian ma ye wopone ho nyina ba me question for you ne say obi betime atena wade dodo mu nanso wobebo abrabotene ne. Me da ase it's going to be difficult because of insunsanso a aware do timi de ba ebi ye de won insunsanso no bi ye de won jealousy ne rivalry so we hu and unfair treatment what God unfair treatment no wine part on say memfa nse ma ware mienu right one hwe ne eden a kan bia so medo ba kwa se ba ko eno kra wa nyame nim no ade a enye na meye no and because of say nyame pese ye dodo ye ho I should be able to love my wife unconditionally me de ba ko be ka ho a eye dan ya treatment me titu mienu no ba ko de be sem ba ko so I am treating the other one unfairly. So me creating unnecessary tension between the two, rivalry, akaye, jealousy, be my talker, my way, and then the ben also better be a mammy. And no sign of man can get into a bad ding ye pass training. But I trust that to soon cronk a boa for now or gin opinion unquan, to say a sofa. Why worry to know that and our bass already? Young shall say could die. Na ye should soon cronk bet me a watum. Now wait to me go through it. Na the nipano where they can't worry and all ba and they are more money nyai that be na no sa nipano saying na asore no ebi hunu no saying na asore no ebetim ne na tsena. Okay. But I say 1 Timothy chapter 3, verse 2. Okay. My yen na yen kan kakra. Okay. Ewo ho enom na yentumi enkwen 1 Timothy chapter 3 verse 2. Okay. Timothy enwoma edi kan no
Okay. First Timothy. Sorry. First Timothy. Okay. Chapter 3. Yeah, verse 2. Verse 2. Timothy nwoma edi kan no etimiensa na ichemu mi atifiansa no wose isu a efata Kristo for sofo. Good. In the chapter 2 no nso say enso dia ese ohwefo ne say onya ne ho asem bi nka oye oyere ba konkunu na ni so da ho na dwene mu te oye ne ho wese ope ahohoye onim kyerɛkyerɛ. That's it. And the first row now, your oyere baako. And this scripture may authority say, Papa worry me, you ain't me empa move for any more. Now, so when it comes to positions, when it comes to leadership roles, Right. You don't qualify for it. Okay. And the I saw no bejo first day. Now so nka akwanya bi wo homa wo se nka obetimi ayi peni because you need to be an example to others. You are not permitted to. Insunsanso be na ebenya wo asore ma aka no so. Se obi aware Mienu na akwa leader. Asore no nye leader kura. Oba asore no ma. Oye bibia asore no ye bi no ma. Insunsanso e won sunsanso be betim de aba na. If the church did not manage it well, betimi influence others to go the same way. So what I say, okay, so papa we aware mienu. Asore nka hwe anche no mo je no first. Ono kwa esan ye say. And they decided to make me acquire me no, make me ascend their sorry. But no nyame am my home crying. You know, say Jesus can Matthew chapter 19 and yes, the original intent is 1:1. And if 1:1 there, then the church must guard that principle and I said that rule. Now you ensure say ba komba na nya ba kunu mienu no miensa. The chaos baba sorry. Right. Yeah. Right. Me has be chief. Reverend, na mimisa wo say ye kasa kan na ye kasa ye woni pa binum a Bible mu omo ware mienu ne ne eboro baako nyame je wo mu omo so nyame ani Bible mu kura Bible ba bi describe say omo bi kura ye nyame nan fofo ena se sia ye di nkomo nso na ya ka say ni onyame ba je ne de wo no nyame nan nsam ono ane be kire ne a obeje no ye hwe the two examples we a ebinum ware mienu nyame je wo mo nani so wo mo ena ne a nyame beje no so wo no nyame no ansam de a ade na asa Christopher yesi peg den say polygamy nye. Okay, that's it. And was same sir. But because me woman say utie nkoma ye didi from the beginning na eba ye share Ewrade tumupo and then abota ye o manipa Ewrade empese ne ma beko haw ne atiti mu Right. ene mane mu tide bia no oba no mokko twene ma ben ho once o kan Hebrew say oba tan a odo ne ba no na otia ye wo bibi frɛ no permissive will, Right. and the perfect will of God. Sir oba metime out of phone ya mama ba 5-year-old so wonje but obi nso betuma ka say 5-year-old akra no phone no emboa no Right. ebe say but awofo bi amakwan say ne ba na nyusu obi nso hwe ne ba ne daachi say amri wo the phone wi ma na anya de beboa enti ye woni ma bi wo ho a say ne mpenifo di kan ya no ya kase akono ene emreyo ene niema ama yekofa bai Ewrade amfiu anka hwe because ebi odi nkan abokoko odi kan kasem na chodada ete se de aka chi akura se mo nkwa fichiri na akura chinchira nchwa wakwa fichiri okupra so a ye de aba untimi ka se we ka chira onti so ko but oba betum ahwe na sisi enti Ewrade wotumpo ene botaya odama ye no wa ka chira dada enti ye hwe won na ekọ awadudu mu a wabo ekọ dada we di Deuteronomy chapter 17 verse 17 Okay. Ewrade awon ye abokoko afa awadudu sinsanso a ebenya awo wo nipa wodo wo ho kowura mu so enti enko wura mu na wankofa sa wo haw Deuteronomy chapter 17 verse 17 verse 17 yentie Ewrade asem nanso ɔma ne yerenom
nnɔɔso na nakoma amane saa na ɔma ne dwetɛ ne sika nnɔɔso pii. Deuteronomy 17:17. Enti wakasa fa sɛ wɔn na ɛbɔ koko sɛ hwɛ na awadodoɔ no wokɔ wale a ɛbɛda no wakoma firi me Nyankopɔn. Right. Yɛhwɛ First King chapter 11 verse 1 to 4. It show clearly say King Solomon na wale dodoɔ no ne wiase yɛ dɛ wokɔwuda abonsa kan sɛ abonsom dɛn dane firi ewiase nyinaa ɔba nipa bɛrima no ɔba awo no obie ne wɔnim nyansa ɛkyɛn Solomon nso na wieyɛ ɛne sɛ ɔkɔwuda bosondɛm ɛnam na wale dodoɔ ɛdane na koma firi Nyankopɔn hɔ na botae ne tumu pa Awurade de ma no no ɔntumi amfa nkɔ awie pa enti na Kristo ɛbɔ ɛkɔkɔ sɛ yɛnhwɛ yie ɛbɔ ɛkɔkɔ sɛ yɛnhwɛ yie na yɛankɔ saa tibie no ɛfisɛ bɛdane wakoma ɛfiri hɔ na ne nkyɛn yɛde wɔbɛkɔ ahaw ne amanneɛ mu ɛna mmara nhyɛm so ɔhyehyɛ maae sɛ wɔn mpo a akɔtɔ mu no ɛfa so mbɔ bra no kora no so abɛyɛ asɛm. Right. So wakɔyɛ bɔne ne deɛ but wama guideline sɛ wakɔtɔ mu no ate sɛ akora bɛka sɛ nkɔ afikyiri na akɔ na akɔ yɛwɛyi na sɛ ne bɛyɛ a ɛde asomdwe bɛba fie no ɛno mpo no nipa kora ntumi nyɛ oyɛ Deuteronomy 21 verse 15 to 17. Deuteronomy chapter 21 15 to 17. 15 to 17. Yentie Erade asem. Ose se obema bi wo yerenom baanu na odo baako na ono baako na won baanu no wo mma mano na nabakan no yede a ono no ba ene da oche nadie mu ama ne ma no omfa de a odo no ba nye abakan inni de a ono no ba oye abakan no anim. 17 no say na omu de a ono no ba no abakan emma no de owo nyinaa mu abupen mienu na one na hoɔden asifire abakan dibia ye ne dia mentoazo pacha ho no kra ye mame. Okay. So enti hwɛ de keka yi a ɛde how na mane ba how ene amano embo wo bɛɛma na nkasa ɛde how ne amane brɛw pa na ansa na abafie hɔ hwɛ Jacob de to no ne ma no na nkae den na agya baako mba itimi chi baako de to amnam na akwa yi su tiam bo papa ma no mo nnuane mo hu mo bo wo ma fi no ye koyi ni so de asa ko ton no akwa che papa sa abo bi achenawe. Right. Edi tokwa edi how the man me edi reverie ebafi. Right. Ye ne papa mo wo kai wa be 17 year you know yenim sinso so wo so ntidi bia me ka say me saa wale dodo no personally enam de me mafam enti men sre na men gina ma onipa bia nkofa sa te bia no obekọ o ma papa ho be free ahotie so be nante aba kan say sanite so ko papa ona o papa yi de wote awore zaka jo papa ni ho otutu so papa pabo agu fie ho pa ale aka so no sanante asa ko back school ga kra bokonti enam so won tia wale ase e ma nko school how na ma ni pa famu no nya de kotoa nti rode agbo ekoko se wantie na ya so odin a sa how ni nyina ya de da ho ebeto ebeto me da se bebre pastor ma membra on bi na me say nipa famu yes te say they are all kind e de ahon yirawo ahon kyerɛ ne atete bebre beba obi so ana ne nsɛm yɛ obetimi ahwɛ ayɛ bibia nti bia sa ahon kyerɛ we no onhu no ba yɛmra Yesu de no ɛso ne na yɛkɔbisa no ɔsɛ mfiti asɛ no na nka ntesa na makoma denti ɛyɛ condemnation nti mimi sɛ Yesu condemn polygamy ana Yesu condemn polygamy and even right on said Nyankopɔn ankasa condemn polygamy. Right. Okay, Nehemiah chapter 13
verse 26 and 7. Right. Bet me I can. Okay. Nehemiah. God from onset. Okay. Now Nehemiah. Okay. Nehemiah 13. Okay, man. 26. Now any 7. Onyame na okasa fa Solomon aware ho. And a kwanya nyame fa so describe Solomon aware. And then madodo aware. And Nehemiah 13. He condemned it there. 13:26. 13:26. Okay. Or say enye ye no ho na Israel hene Solomon ye bone. Nanso amanaman nyina mu hene biara inni hɔ a ɔte sɛ ɔno. Ɛde mu ɔse na warie mu. Enye wei mu. Ti no kasa fa Solomon warie. Right. Na onipa onyankopɔn dɔ no ne no. Na onyankopɔn de no si Israel nyinaa so hene. Ɔno mpo mmaa ananafoɔ na wɔma no ye bone. Na mo de yentie mu sɛ yɛbɛyɛ bone kɛseɛ yi nyinaa. Me da se. Enti they were also wanted to toe in the line of us. I didn't understand any mu na ma Solomon ye bone. So God saw polygamy from the onset. Solomon didn't know ye na. Not that God didn't talk about it. When you make kasafa, I say ye bone. And that's for card dispensation. When you kwanya church, enti na man nyoma BCC sir. But me nko ho. Me person me deviate from a question. It is a Christ e condemn. Yes. It sounds say onyame de aware si ho e wo botaye bi. E botaye bi. Onyame pese ochire senia onyame na yemfa yani hu no ne do a ɔdedɔ asafo no. Right. Enti aware ye example ɛwɔ nyame ɛne ne mma enkita ho. Right. Entem Sompa FM. God or Christ and the church. So aware demonstrate the relationship between Christ and the church. Inti ototo aware ase a ugu nyame anim ase o patre say na onyankopon ye de ote. It did he condemn it? Yes. Ephesians chapter 5. Okay. Verse 32, 33. Okay. Efisofo nwoma etinum. Okay. Efisofo nwoma etinum chichemu Eduasa mienu. Ene eduasa miensa yenti Awurade asem ose ahuntasem yi so na me de me se efa Kristo ne asafo no ho. Etina Paul kasa efa aware ho no chechire mu obabra ho asema okunu do no ka che se aware ne ye ehintasem. Na ehintasem ne se aware ne te se Kristo ene de asore no. Inti asore no ye Kristo eyere. Kristo ware asore nye nsore. Right. It is the moment obe ware dodo as a Kristo ni no. Oh patre se sa na Nyankopon ye de. Oti that is how serious it is in the New Testament. Eso nyame wa ware asore ne ba kope. Na ordene di. E wo Ezekiel. Okay. 16 verse 8. Right. Ezekiel 16 verse 8. Ezekiel 16 Ezekiel 16 verse 8. Okay, yentie Awurade asem ose na mebesane wo ho na mehunu na hwe eye wo bre odobre na mede mentaban metre oso na mekata wadeja so na meka wontam na mene wo ya pam Awurade Nyankopɔn asɛm nie na woyɛ medie na mede nsuo dwareo na mehohoro wo ho mogya no na mesra wo ngo na mede atade a wadi mu adwini hyɛ wo
na mede sukraman nwoma mpaboa hyɛ wo na mede enwera pa kyekyere wo na mede sereche watwa mu 18 eti ɔse wo na ɔkasa fa Jerusalem right Jerusalem ejina hɔ ma asɔre no ɔse abra mi twa mu amu sɛ wo da dagya no mede me ntama ayɛ dɛ ɛkata na me no wo kɔ aware apam na wo nyamo wo yɛ me deɛ wo yɛ me deɛ right na fi mi dware o eshon so talking about marriage ceremony any wedding or then engagement on this how God married Jerusalem and I said the church it aware nyame demonstration, a physical demonstration of the love of God towards the church. Right. So what am I saying? It se obeja wari dudu tuma na wo patre se nyame ewo ana Kristo awari bebre you are demonstrating wo kire wiase say because obi awari dudu bia is not this way. It's not fidelity. It's not faithful. Because Bible said no one can serve two masters. You will never be equitable. Untimi enye 50-50. Right. Because eye denyara obedo baako achim baako. And ya wo dodo o mamu no. E wo bo se nkwala ni na no baako bi e dey. E ben pa se nkwala ni na. Right. It's nature. Sana nipate is natural. It will for me no miensa enaya. By all means, baako bi woma a better sonkon. And we saw it. You Jacob. Apart from a ma 4 na woman no. You say na Rachel. Da ono na koma. Right. And so you David. Upon all that no. Now who say odo baako. Eti odi ahingwa no kwa promise. Baako ba no kretwa no kro ba mu akire no odi ahingwa no kwa edi man ne ba so that is how it goes it all chere say na unyankopon ye de oti God is only married to the church right and yen aware no a demonstration to the world how God is married to the church enti na bema oba oyira na nyame bu afu because you are saying say God is an abuser right tinya wo ye wa ware mu bia no o ka chewura ewiase se sana onyankopon ye de eti wan hwe wo ma you are saying God is irresponsible me da say ye de besi ho ye be kwa ahoma no so sesi reverend ma mintie o wo bone tofa wo sini pi de awde maye na efa aware dodo ho na afi ye ntum ni kan kwa ahoma no so but I see baby. Right. Yeah, Bonatofa, first of all, marriage was designed by God. Marriage was institution which came from God. Marriage is not about human questioning. And you say it is God's agenda. Right. And agenda is one for one. But because of the hardness, the wickedness, and the sinful nature of human being, and a man took out of Zanyame no and Osaye no. Right. So in principle, in our culture setting, they can accept it. In their traditional setting, they can accept it. In the Islamic religion, they can accept it. But for Christianity's sake, we frown on it. Okay. If you are a child of God, as Sophocano, the church is there as a wife to Christ. And marriage is an imagery of Christ and the church. So how Christ treats the church is the same thing. So in principle, no, actually in summary, no, baby, I can be a warrior if you say wife, husband, wife, uncle wives. In the other case, I'm for what some bina making name kakra. I said, I'm going to there David,
Abraham, Nyamekade, you are my friend. You are a man after my own heart. The reason I Nyameka the master me yawa dodo. The reason I Nyameka because the heart that connected with God and how faithful, like David, this is your enemy. So kill the person. Also no. Men from Sanka, Nyamia Senongo. And you show how committed and faithful this man is. And no wonder, and Nyameka he is my friend. 101.1 or a personal or the mark. Inti obi betime aware dodo na obewo saa akoma ibi na nyame betime di ne ho adanse a wo kan bi. The fact that what you are doing is not right does not mean God hates you. Right. Let all men be liars and let God only be faithful. Me da say. Na me ka send me from really. So for me the question in this time, this dispensation in New Testament, you are not even permitted to think about it. Me da say. In my na me we say God love is unconditional. It goes all boundaries. And sometimes in Adibi or Wa, we don't want to take the position of God. But in principle, yebu enene ogunyama do mawacha Ghana ha say ye Christoni na worry on the ordinance. Na said the man were na the one seshase. Na for you nature na uku nature krana. It's a criminal offense. But ebinum bebre waje wonya wono hwe. In my year Canada, as far as Christianity is concerned, polygamy, we are against it. And not us as human beings, but biblically, Bible against it. But God overlooked. Meda se bebre ebusuafo nyame asofo monye mahome na yenko Facebook no so ye free ho a ye beba ahoma no so me kenkan Facebook messages kakra na mom answer na no je number we to ho me wie Facebook messages no pe wo be free na so aba be kire wadwen 0260 196062 0260 196063 0260 196062 0260 196063 number mienu we no me kind messages no we are obetima frɛ emu bia Prince Dakon or say nice program. Greetings to you all. Eje also Prince Nyamin Shrao. Bojibo Ventures or say good work done. Greetings to my junior bro Prince Atakwa. Prince yeda say Bojibo yeda say Prince Eje also. Afi Osofo Nyamiche or say God mightily bless you, men of God. Majuma no asonani enti ono nso obomaba so ewo ho enom mayenko ahoma no so sesi a wobetimi so ahweyen ewo Facebook ho enom Sompa 101.1 ewo Facebook yabie ahoma no atom. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Hello. Good evening. Good evening. Me ba cha udini baby a okasafi. Mbojo ya femi dio mkasafi tapa. Me da say anwumre nkomo a edadwa so nie mayentie wonso Gyedie. Okay, mbojo. Mbojo ni bisa asofo na akam aka. Bisa. Mbojo bisa o mi se ade a enye no. Ade ntina ye yan fi se o di no ni. Ade na enye. Ade ntina ye yan fi se wa no no. Me pesa wa no. Wo se ade no enye ade ntia ye den. Ye yan fi se. Ye no mi be na kopi no. Ye ho hyehyeye. Ye ho hyehyeye awari ni no hyehyeye. Tuli na ono akata kan no. Aha, and I because I didn't know, not then a young to say. And she said, why na yes, and she say no. Aha. And she say, Ben, I will walk in now, Boam or much may you are no. So for now, or can't be so many best. And not say, our you have to point your own to say. Okay. Okay. Aha. Right. Yeah, that's it. Right. And second question. Hello. Yet opening. Yeah, the second question. Now, just say, who was to be back?
And the nature what and because of Suma Ebia, can say Ebia was not and Colina with the hour for them. The same thing a man who are and yet Omuna a bay of Pajama, which is a bay of Pajama or none of Batanasem. And at the atrocious a cow with media, a down with media, with media. Me na ya wa dia e ya media e ya nya kasa media no e ya media enye media no if you we media ka we media dan we media e ya wa dia e ya media mba no se wo wale e kapin en nine compra e ya wa nsa wo dia ntumi nka ni na ye media no e ya media abo na wa no na 101.1 FM mu na pepe e ya media yɛda ase wɔn you are no nyame nhyira bebree na wo de ade baayɛ wo nso betumi afrɛ na waba so good evening me ba chaw ma radio no nkɔ fam na yɛntie wo yie wɔ mobile no so good evening sorry wo be ma radio no akɔ fam na afi yɛtie wɔ mobile no so wada roma good evening hello good evening okay wentimi enyina ubetimi afre na waba abekere wadwen saa dwumadie yefre no ugidie ne sen kwasieda we ni kwasieda bia nwumire nonson paimu ede kopem nonkono ene ede saa dwumadie ebro 0260 196062 0260 196063 ofre na obasoa yebeje wadwen mpacho yan responde ne first caller no ne nsama okaye no ebi ni betima yi anu bia Gyedie kamera say nyame anya hyehyɛ bia wo ho he just giving a warning Deuteronomy na so for kotie right o ma warning say hwɛ na wanye sei because oh yes sir wakoma bedane efiri me ho anya hyehyɛ bia na o yeto ho right wanye hyehyɛ I think say baby na o kan say obi ware bibria na se oche na japade a ebia na se ne aware no no on dono ne ba na ya abakan a right e ma ne nka se men dono ne nti me de abakan e de e chefa de ne be man ne a me ye de me dono no eno no ho na I think says that's from the premises good or person obisa sa question no right because ade a nyame enye no ade nti na o san ye nhihye ede ato ho. I think that is the question. Okay. So some by answer if you want me to still continue to right answer, I could also go ahead and to asoma ye na yebra no mpo aso na yenye mfansi nti to asoma ye free ho na de ene wasam edi awie nyina mayen ene ne da edi kan a ya hye sa adwumade we ase kwese da bia ye de bebre atiefo na ne no ye nyina ye nim nema ba ko me no bi nti ye ntimi anhya ase bra na ese hya ase no enti no atiefo mfa nche nyame ya adoma next week 7:30 pepepe na ya hye adwumade na ase nti pastor now the wasama edi awie ya ka ho preko na ya sorry eti ehyehyɛ ne te sa na wotie Yesu mu a ya efa ho na ɔka ware asɛm eduru baabi na ɔka kyerɛ mo sɛ ɛna mo suban ne mo ne ye nti no Mose ma mo ho ekwan. So this is one of the ekwan because it was totally not to marry two at all, but omubu ade ne so akwaye Yesu anede amane ne ohawaba abusua ni mu right in order say omo busu akwaye no ensan ja amane because kwala ne kuno mu ku omo ho na obinum iwu efiri so enkofa sa amane nti no Mose de sa enhyehyɛ ne bai se kopa se waware dodo ba ko no mienu ne miensa na se wuche waja pade a enka se meyiri panyin mi ndo nti no ne ba no so nti ne position I want me fire there and man right. So Moses permit them and yet God direct instructions at the moment right. And all cap baby say man one more ayomodia that be so also per se on worry mienu miensa no we dia and their dormo pepepe na so untimi and dormo pepepe dia no
wo bu Kristo o ma Kristo ehun se oyenyiyimu right and Kristo nso enye yiyimu and obia nso ni wiase a odi kan say bo se aba ne bakoya wa pede ma yes sa na tie iti enu ntini ema wontimi nye faithful ubetwa ntro ukɔhye baako obisa say na ukɔhye so na me yebo mfikyira ebe lead you into lying ubetwa ntro and you can't do that and a Christian person meda say reverend my entie won what some edi awie kra na yenko meda say etiefo nti ase say wo ye Kristo ni a kyerosem na wo gina so to anamon Kristo ebe hyehyɛ ne hyehyɛ to ho right e wa pam foforo nim right na no ne ye gina so de adwuma apam dada no titiro ni ye nyankopɔ ne permissive will a nam nipa koma denti o ma ho kwan ba Kristo ba o de hyehyɛ part ho ma yen say no ne ye mfa nya adwuma and the polygamy enka nyamosom ho nei enka ho the bones of my working now, both of my Old Testament, but that's why initially make dispensations by Mankum. And the best says, Christo ye dinner chidia, and our 1:1, and your 1:3. I say, we are the bride of Christ. The church is the bride of Christ, not the bride of Christ. That's it. Men so made us, Reverend. Nidia we na yenko. My year Canada, or the can our nyame nitimopo, again in Padia. In the name parenting financial share and Sisanya military mopo. Right. Auto de being marriage reflect God's image. Also, in the beginning, he created them in his own image. So every marriage must reflect God's image. And the marriage is a covenant. It's not a contract. Now the biaba it's a covenant. And that covenant is sealed when there is a sexual intercourse, then that covenant is sealed. From that onward, you cannot add up. And then lastly, marriage will point us to Christ because of the fall of man in Garden of Eden, and I destruct marriage up to today. Right. And as far as Christianity is concerned, it's 1 for 1 according to Bible. Jesus Christ redesigned it, and there in the Old Testament. That is how it is. And we are Christian. We are living in a time and dispensation that we have been led by the Holy Spirit, not by our selfish interest, selfish desire, selfish will, but the Holy Spirit. So, Christian, ask the Holy Spirit to lead you, whether you can marry 2, 3, or 4. If the Holy Spirit tells you to marry 2, 3, go ahead. But if the Holy Spirit will resist you, that he will convict you of your sin. And we are living in a time of Holy Spirit dispensation, not a human world. Reverend Azar my enti wena yampon. Okay. Vedasipi kakra me kan say Erade tumpo ana na botaye omaye awalim. And say obaba kon bema baako. And I know situation circumstances na nipa hyehyeye ene ni nyansa ebe chenya kopon de so Erade se no tie nwura no sa na ote ne dapem enti waka to se etwa se ware baako enti yesre se uye Kristo ni wafa Yesu so Erade ne kran kwanyefo de a ene Kristo no mu asem ene bobra enye wunyansa enye watenka enye wo common sense ena ode ye adwuma de Kristo Yesu ka na de ye adwuma enti yemfa Kristo asem ye adwuma ebenya somhwe ewe wale Medase na wode empire ema yawie eye enanumre dwuma de yebre no aso pepepepepepe. Yeah, okay. Acho bompire. Bro, you see that was say ene enumre so. Awa kwanya ne adom de adom ye. Oma oma ya be pempsen pense won semu ame hu tumpo no botaye. Yes, won semu abai, wo so won semu emakwa. Baba ye rekiso Yesu tumpo no botaye ansa na nsem no aba chen. Yesre wonsem ye goi mananto akomapa so na emfifi na nso aba na mfamfaso de emre womba kan ma ho wona enim owurade no ma na fi wa kwan so wona mo peso na mo chechire Yesu kasa chire wona tenetene wona sisi won mo wale nya ka behwe na kiso Yesu pio no monyima ma anya yiraba yekoso gya afidie Yesu hyew sa
wakonya ɔde ama sɛ yɛn gyina so nka wɔn sɛm ka otim pɔ nkyerɛ wɔn na wɔn na akoma adane yɛ no nsa dane ba wɔn nkyɛn kɔso pagya abusua yi ne dwumadie madwumadie nyinaa ntumpɔn na nyɛ kɛseɛ adeɛ nyinaa wie nkumdie da sra ma ɔden kristo yesu di ne bɔ mpaeɛ amen abusuafo ne ha na yɛde dwumadie no bɛsi wogyidie ne sɛ dwumadie no ɛnɛ ne deɛ ɛdi kan a yɛahyɛ aseɛ na menisɛ bia nsuo no nti network na ama mo antimi amfrɛ nyame yɛ adom a dasɛnɛ yɛbɛba abɛtoa so yɛfa topic baako a yɛdi mu nkɔmmɔ bosome ɛkyerɛ adwen dɔmu sukɔ ma yɛnya nteaseɛ ansa na yɛde abawieyɛ yɛmfa nyɛ akyinye na mu yɛde suadeɛ ama abrabɔ akɔnkan yɛde nyame kora to nkyɛn a honam nipa fam adesua wom a ɛwɔ sɛ yɛsua ɛde ɛkɔnkan nwumere yi yɛbɛda Reverend John Asare ase papaapa Holy Baptist Church ɛna ɔwɔ Reverend Nicholas Mensa Deservers Ministry ɛna Reverend Elvis Afo All Believers Baptist Church ɛna afei Pastor Alex Blay Fountain Gate Chapel asafomo ɛna ɔwɔ saa awuranom yi ɛna yɛne wɔn di dwuma anwumere ma yɛmfa ɛho aseda nyina ma 21st Clinic ɔsa yadeɛ bia ɔse nyame yɛ adom ɔkyena yɛ dwoada wɔn bɛyɛ adwuma ɔsa yadeɛ bia na mmom yadeɛ paa ɔsa ne kɛse ɛyɛ entini mu yadeɛ sciatica abibire mu ha deɛ wɔn ne di kan hunu yadeɛ no agye hu din ɛne abodin bebree wayaresa yɛ sononko onuro yɛ sononko ɔkyena kɔhwehwɛ wɔn ɔwɔn krabata dunum Ghana ha nyinaa na mo wɔ takwade a Roman stores no nhwɛ ne mu ɛhɔ ɛna wɔn ɛwɔ 0540311311 DJ Ken ɛna ɔtena ase ɔde yɛ kɔ Facebook ɛna YouTube Sompa 101.1 FM yɛ di yɛchi wɔ hɔ abribia program yi yɛ wie obetumi asan akɔ hɔ na wakɔ akɔhwɛ ɛbɛboa abribia ɛda hɔ nti kɔ na kɔhwɛ bi na fa sua adeɛ munua bɛma ɔwo ahene ACHEAMPONG nie nyame yɛ adom a ɔkyena ahomakye no numpa mu yɛde ade akyea bia ɛbɛbrɔ yɛka ne saade a awurade nte nanim kyerɛ obi bia na anadwi ɔma yɛn na ɛnso yɛn yakra ho Gyedie awanya